Odan CTC TV. The American Biano Afanisa. Odan for na Jatum. Tell party. What I say, what Jatum? Tell party. Party Jatum. Odan for Jimudi. Monty Tum. City TV. City TV. COMOAKU. City TV. I want a place mission. Blaster place no. Ghana local place no. All no be City TV. City na. Keko. Me kodoma ema ya bomi epa mo phone Samsung S21 Ultra. Oh, that been last 2 seasons. Moko share to nil. Dabi. Your question to yes. Yeah, I think so. And you winning yen. Say last season the yanko winning oh. I tell you. Last season mulu suit. Yes, any. Chairman, me tonton sansan e okra mo se me tun roma kotoko. Ebro. What a beating. Satan ma to Samsung S21 Ultra baso foforo 200 and something million. Oh, me buy mu price screen me no me dey hard. Me buy you say 3,500 and am jai to one na cut off foforo. Etimi nua ma me ka se bi nkira wonne. Sa sam mi gina so de condemn entwi ye aduana stars from sa 2 years ni na me nya ikada. But ewiase se nipa ya de so a wo sa ye. Sure. Nano aye kwa aduana stars home no. Boss, in fact na mianum no kura ni mu ni me hu sa reception ni bi da. But mo bu mane nye say ye ne aba ho first enti na aye sa. Okay. Timbas ne buy ma kote ba bi atwe me phone. Asa me use Samsung. Betimi azumi almost 15 kilometers. Okay. And am azumi say me hwe de be koso o gate o because last 2 seasons last season you could do get in almost 30 sako ye na la obia no betimi akasa ho kan me say omo bu me last 2 seasons no me jona ba kwa ba na de tonton sansan no we enam se hwe ma wo say so wo ka say me nkwa ho nyia me me family no mo sambo me also Pooley aye football say football near ma sisana say afi enkoma me nuane ni medi no metima ka se ade a course anya me da e bisha fo wan ka baba Audacity TV eye mo so for Audacity TV na me ni edi ahie dan na ka che wo ko YouTube I search for Audacity TV a so betima kan wona wa subscribe to our YouTube channel any video there beto bia no so betima kan wa hwe na sa me ba be pie mu kuma se yen nyina be kai a awe ho sem ha eye esi e wo so teman yen ya bema eye tempo ye friend na Pooley kotoko ene nswatoman ekobo ewo nswate akasa esi omo enti ansha omo so a edi awewo sem kase ba ya ye nia Pooley efa mu training nkwa empenifo edi ni na otweda America ka ewo ye Massive Sports Stadium ha ene empenifo shada say ne ye na kasa ne be ye match ne de toso ensia ene ye de nia Pooley ebe ba ha na ya be jamu no near the last respect amana na yakwakusie na na day Friday and a day Wednesday eba be pm wa nyambo china Thursday ya de nyambe ma Pooley eba bana ya kotokofo ni adofo ni the football fans wo Ghana nyina aba show the last respect that my year Pooley ni akọ iri akwakusie no e wo kukum anasa hafo etinu Audacity TV ya wa ha e de update wa bia e be brem etinu ye ni mu be ko inside makọ hesi bia entoto e koso nkwada anyimre na dey match it be me enko me enhwe tibia inside me dey etie be we say mpenefo ebuso wada amudi ye nua be ma Pooley eba be to empem na mpenefo atwa no last respect and I said the last respect the amount it's no Audacity TV ya de ba be pem wa ha go se mpenefo ha amuguzu ehye enema yeso no agugu kakra e okumasi ha be hwe aba se fom ya nyina ya de afọ nanso enkonya enema mpenefo be hye nyina am de aba bedu ya enche bia mpenefo be start na amahye sa ne mani nyina tinu bedu anopa no be ba na bibia aye fa nti be se eye tent white one bi ene si ho no
10th fight one ɔhɔ na yɛde yɛn nua bɛma Pooley ɛba bɛto na nyambo akyi na mpanimfoɔ akɔ ɛtwa aba bɛma no last respect eti yɛbɛbɛn hɔ yɛhwɛ sibia ɔhɔ nneɛma no yɛde ɛteɛ sibia mpanimfoɔ gu so ɛhyehyɛ nneɛma ɛde aboa ama yɛn nua Pooley nyambo akyi na yie a kɛse a ɛba so ama ɛyɛ kɔtɔkɔ fan ɛne the football fraternity nyinaa no yɛbɛhyɛ the last respect ɛde ama yɛn nua bɛma no ansa na makɔpɛ no korabrɛ no yɛde ama mo nti saa yɛgyina ɛyɛ Kumasi Sports Stadium Heroes Park aha na yie no bɛkɔ so nyambo akyi anɔpa eti mu ni akyi ɛyɛ Ɔdanse TV deɛ yɛwɔ ha sɛ ɛne update biara baabi a ɛhyɛ biara no ɛba akɔfa ɛde abɛm eti mu ni akyi ne yɛnkɔhwɛ sibia biribiara yɛde ɛkɔ